wogigi akoda abotofo ano se wo kenkan Yesu Kristo ekwan ya ofa so ba wiase a descendant no root elamula num because of osetie ba akopɛ wo ye ma anase kama amene kan sa cha no so adai una be pe be mama me wanyia no meye ebus ema ye osetie a ense ye hwe enye ahofa bi enye sika na emumu no be ma de wo mpo wani naso no onsa tumi ayeden aka ti asem ya ye kan yi se baabi a wo hwehwe nhira no ebi enye hɔ a ebo na ho pe eti adi ni panyina entina yi de toso mienu osi dware na tutu aduhwan ohubon de bi e be ka sa asem no ohubon na times omo hubon no omo nte omo be familiar with the saints no omo tim no jagire obi ka sa asem no so ne ka din ti so bi o halitosis o ko ka din edi yan eni o sa kokudro ne ye de ka me dia me meka me ma fa motom kanka me kume sa wo ba me office wo moto mu bon me no di nkomo wi anama ka cho say ya yusu ayi rolo na wo moto mu enye kora la ka cho me na na be ma achim ko nuro obe ka kira wo simple he danfo bra na de na wo sin ayebodo sa me na na be ma o say ade wo sin ayebodo uni panef won tetefo no mo se ka ade uni panef ya fa wa na wo sin ayebodo obe from danfo bra na de na ntomani apasa onko shen kuntunkuni achim dan ko no odubi obi anime na na bema obeyi hwa mam me ma me so akoso ahene wa be ka kire wo se aha adan wanu mu bon se me ma me de obe ka kire se na adan wa ma wo sian se pepe for la ko ene obe ka kire wo ka kire nipa no na onye ne hu yie kan odo kwan so a onye offended no kwasem na abrampa obi anu mu bon wa eti akoma o mu amuye makeups mu nche yi on se so mu ye wo eyebrow na me se champo oben pa eti so oben bebre sa no na se nipa nanu mu bon wa o humi gu so a me wo bewie ne wo fura he den ne wo fura she nansan ye fie tachiman na baiwe bi kwasi adam be kwa so lo be na abaiwe aben me na bitonya me na brapa ka me hwina so na num ne bon na me manage eti wo ba manim no sa na matua home wanya call san be fa na me se ma me we wo so be fa call no bra wo ye mani wadwuma ba bia me bo ne ofun na koto atwene no dia abi jetetema my lady nyakobon shiraw because and somewhere eya kokodron sem say no awiemremu na nyame dia dom wo so be dan adie my lady suti ho eya sna for manka and na you to ayaba perimfo bu be say opani oni hwe kra no abache eso ba ye na abache nti yene eya sisu aye ba na ye feel say enne no ye ne nim wiase no my lady ya na o ka say bi say bola so ka say we no ai uko hunu a enye so wonye fans da so abekwa na no ye kena no ye champion atapa e wa bekwa mu enti ye panifo bi enyame ya doma ya beto omo wo asase su a omo tifi ekọ ba bi a ye mfa buo ni anidie ema omo nsem no eno na ama ne youth no bi ya bere wo hwe se de root edi anidie ni wo buo soronko ema nase na womia wo kire ni secret bi ewo owura boase enadie ne ehunu ye wo panimfo bi mu a ye wo mo nase a abrabo se de ye bre ne ade no ko mu wo secret bi o betimi abie so akire ye nka ya abrabo akonanim ama se de ye bre no ke mre saa nanso enam se ye muade na ye nye sutie mfa ni die masa nipa nti no ye kwa na yakopem and then you to yesisu feel say ye nimwi ase kura chan ye maame mu a ye ba beto wo mo o wo mo de no kura de ye bagimi bre but ye hwemu anka ye die na ye bagimi bre ejima lady ye besre enipa pi say ye nim panimfo ho no ma ye mfa buo ni ani die manipa no kre my lady
empanimfo no nyansa nyame de dom wo mo no enen ma ye ba nya bi na sebe sa nyansa bi na ye de enamo wo hwe se de o mu si toto wo mo ne ma ba o mo bra ene ba bi e ko wi wo mo a utum say yes maladi anwumi daddy lumba anwumi ana wo boy lumba boss anwum no 27 years nyane no 27 years look at the wisdom nyame de dom no and obi 27 years sa wisdom will cooperate wo hefa enti ye besre bi se yemfa ni die emma mpanimfo as youth na my lady sa asem we da bia ye nyai ka yenye ye hu yie yenye ye hu yie sa wonam krompa na obi twam wo ho a my lady efu nsuo ho bonche preko preko janan me see obi timi be wura wo dem ma na ya no de say wo ka kire me wo de wo ni me memo hu say na ba wo na ho bon ana fere biebie poma no na ka memo hu say ho bon wo be ko no obi ba me ho abeka say me di me perfume papa bi abo wo dam hia enti ye besere ye woni ma bi ho a ye ni a sabi e bi obi be ka kire o say bi a problem say na wo ho no mesre obi say obi hunu fort bi ho na o ka kire wa e ma na help na mum danipa no krase say ade e te sa no watimi ahunu aka kire wo ende awade pia egu no my lady kankan ya bia na ekun krofo motum kankan na hwian dodo ontimi so hono ontimi kura ene ye twa ha enye manko a mema no so yensiesie hu yie kwabra ne wuro ni shoot to emu kankan enantama propro odware onware nantam so hono enti ye besere enye ma no nko a obi bemba bi ne se aye ko se kutaye opekisin ye de sa ne ma we hama no ama ma no so nya homeka nti ye besere abi je mi si so am yakola me twempena me wo be se me pena me nya te Sompa bo mu bon ade this feeling me ba kono ne pabo mu obi ampa bo mu bon wo sika dan ma wo ho fe e this feeling me chese on dodo betia background zero obi ampa bo mu bon ni shoe mu ebulade mala ni sanka ye te dem ho na nka obi shoe mu nya ka je ha nyina taxi drivers ni bu form car wo be ka so o me de asra ye ho shoe mu kan enti e besere cleanliness is next to godliness enti obia ni ne huni na yenye sutie na emwa ye nyina my lady nyankopon chira opi me say champ problem so my dance mechia yeti ofone adefo eni so for me ene wiase no we ye panimu we abesiwa we abrewa se metie now we akokra edrum pempen so bia esiso edrum pempen so bia wodi wani na ehwa ade sabi obi ma wo ho kwan a na wutimi ekanasem enne emaba na ya wo mu asiso no wo modwiri nyina kire wo mu se wo mu nim bibia wo wiase tini edi kan no se wo ye panimu wonyini kakra nyame anye wadom a wo mu de wanim kro betwetwe fom ye mu se wo ye nipa nanso ade ye kura wo no ebi anka wo de maano a na nka bi anka ebeboa no ama mmesi wo ni panimfo bebre because panimu a not necessarily 50 years obi ye 40 years so no ya besiriwa na dwurumu edo entima ekrofo bebre akura wo mu nimde ene wo mu nyansa ne wo machede bi aya wo mu wo if you say enne maba no ne emrante no ya wo mu aba no wo mu mre wo mu ho ase suban ede wo beko suban be me wonya nshira suban be me wonya achede minim girl bi aya wo ko abrochire okodru ya no sebe baby a okokotena ye no ya mananta wo wo ko baby ma mi bi di na samutu nanim ese me pese me ba bi eba abrochira ma ya mi ntimi wo betimi aboa me baba ne yesu tie bra no wase wanyi ma me ni sika wanka hwe oboa ne ma abrante no koye abrante no enne wa ware no ne na bode be ebra nyame kan se enipa so bra wo ho ase ne se wo de subampa dia na won hwiri bibia sade na ye ne eni ho no mo no amankrofo bebre akonsohwe mu emaba ne mrante bebre sebe wo mo ahwiase ama wo mo kire bia yeden abo wo mo bia wo mo ano asem bi ntino na opanimu bi sebio wo se ho na wadome no kakra bi wo hwe Ruth de ye kaya ono no oni nase no nante no ne buo ni ahobrase
hwempempen so e koduru ye se maami wo pamre kwa se wonko se bi ne maami ne na buhye ne bibia no enso so odo no ano wo ma na sene ne mu odu wo so ni ba bia ko enu nti na se tia no a wone no tia ye na akoda nso bre ne ho ase na maami ne hu se da bi akoda se mi hyira wo ne ka be dai be wa de pemne se me fama wo ntimi enye enso so maami no hu se bi bebe bi wa akoda ni mu te so wo hyira no e ma ba se no mu tifia ya se be se bi o wo kura bibi mpo na wo ya obeye kura ye wade no kura ntino onye ene bibeye beye ensoma ye ka tumpanimfo so kanka so ni matwentwum sem dia me disi ase dia ene obeye kura de ne ebi ni wiase na ne me kan se so ya brantie wo ya baba ne so osiso a bro ho se ne bu ade ne emfa adoma chedie bi emfa ma so for me marriage a counselor house of faith na me dan no ana say adwuma ya me ye so for me counsel wo ho brase ani se ne wo tie me magi bibia mfiri wo me nya chedie nso kwa me nya mfiri wo na emum ani dia wo de me ma me no so for me che wa kire wo enemu asem obi from nsem house of faith obi from nsem kwa wade na wade se bi enyinya ada enu ti ne me se ne se wo so ban wo be de na die no edi nhyira be bro ene wo bu ade na wo friends wo bro ho asem so a edi nhyira be bro na emom no ahantan ye be ma ya betri so ene ntade ya ye hye na afie nko ba bia wo be hye atade gaga wuga na so ase ho no mobon ya be me bie no ma ya sabi nani be je ho ene ntima ba ye nya make us de ye nyina de kata ne ma so na so ahuni die ne de ya de bia ya ehia so wan hwe ne yie na afa se wa ho ofe ene oto ene wanantu a menua ase ho no mo enya be me bie no a wo de ne nto ne we se na ye bi because wo betimi awu ama wotu agu ye nyina ne ye woto aso so no ye nyini no ene ma ye de esesa eno ti ne me kan se wo bro ho ase Onyankopon so ne wo pe no no wo efe se wo di nhye ebe hya na hanta de awurade wo mmem de biara de nti mai ye ne mo ya musi so mo mra mo ho ase na mo ko no so no wo mo ntimi enom so fa me de ma no so da so ba ya titema ne akasa akire me mama me da se na ye chia ye tiefo ne ahwefo nyina na ene nkomodie na akasa no enya beteo enya fokra enti ye besre ye tiefo ne ahwefo ne ma wono masi so sem ya meti hei se wono momodin a na wono mtoto ne amayi na de ba ko aminim ne se oba wo bre ne ho ase wonyane ma bruta chese odidi peche oba obre ne ho ase wonya japade abra wo mre ho oba obre ne ho ase no ye city etitiru chese ne ho to na brabo mu ankasa ye ka ne se ya ne ye pa akire sen won se sempo oba kwa awade ana oba mputifie na bra bia ne ampanyimfo akire no ana de ne kunu mpo akire no de ne kunu ka no wo fa de ye adwuma ene ye be ma ne hu na na ohunu ni onye ebi a nkrofo a one wono mo tekura mpo ehunu a na omo hunu ne ehye omanu mu mpo a na wono mu yi e de amasa oba no na oba a waso ane men ya wakunkon sei de ene obi amfa onye hwe men ka me nua manko a mema nso so eye siti a eye enti ene nkomobo no enya agro na afen nso so yenkwa ahuniedie so taw ahuniedie ne de eno de eye hallmark sanse enano na mese me ho akere me ntime nkofa flight na me am kwotena VIP ma efrin kran ba ebe kumase minu me ho nipa ba ko mpaboa mo yo me hu ni amenye sam ka no me na ho samentena me hu ni amenye me struggle frin kran ebe du kumase me struggle sa wo ko ka wo ma ko ka ne say papa si form na ko ka na na me city ba ko so what manim say na mpaboa no mpaboa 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 no ewo kanim me ka me obo ka me wahye me hu ni amenye mpaboa ni mu bon oti wo be hye be boa ye nyina ewo esirim obi so baka chese ye nyina ye tua ye fe wuntimi me so won eyensampi enti no ye ka ni say ya na ye kan mankrofo bi adwene ana wono manimpo aba won ho so say honam kankan ni ade no fa so obi ani so ebe me ya to wudin ene product yabu product ya manipa ho ye hwam empaboa no hwe na acha wadawro matofoforo ana mesro wo to mpaboa na ya hye socks
wo hye socks wa wo mpaboa mu nkobon enso obi mu ho ani da ho me ka say trotrom kro obi amotom obi amotom agye kan ni mu nyina ma nipa eteka anim no wo ye den kɔ kan no ne asɛm no obeka se ye nyina ye twa aka wuntimi anka nkyerem sɛ minsi fom enti ebesre emetitru di ahoniedie oba ahoniedie ankasa na ye wasumasɛm ɛno na manipa nyina ani gye ho ɛno nso so na ma oba bia ho ye fɛ ti ebesre dodo na madama sɛnea ye ken sɛnea ye ya no mo nso so ene sɛ won try bi da try bi na hwɛ sɛ nkrofo no wa ma me da ase ai masum maledi nyame hyira onye okese pa na ye nche ye tiefo ne yahwefo maledi asema o kan ye chese intensi se wakwa wade na wade no owu abefa ba akokɔ na aso epeso ma be ma ewaro maledi intensi ni nyina ye sutie se de wo kan no e wo bible num no awura ne de ni die e ma nase no ana aso so de ni die e ma eye awuraba no enne maledi die ne yehu enu a yete hase ye abrantie bi ba hase a na woni ni die di nkomo o ka asem bi o se abrantie oni ni nua wo ye ne time frɛ ne papa ofon so edidi o matem show papa ono awo ba wa befa no otimi didi natem ani die ni ho mane di na nipa ba no dodo no amuade obie na no akasa kire pani a mane di onwene ho ofa ne se one ne ye pɛ na sebi die pani ehunu no akoda wu hunu ye mre ye ho ase ma ye mpanifo na secret bi ye wo mabrabo mo epeja wo mo no omo nkire ye mane di na nipa ye ho kire nyina ye suban a boni a yakofa ato ye ho so e na ma ho kire no hawo edi achi nipa no bebre ne ho ase no ne pani akasa se mane di yemko yemfiem akoda no nim se ene sika aba no hunti ayiye befia okasa kire mpanifo wo fia enam sika ekura ni to kasa kire o mani ha onim se wi no ye besere wo mu ne ema ne mema ye sere mo enya hofe maladi wo hofe de obekọ na suban ebesan de waba enam se wunnim kasa anwade no maame ne de akomapa ne so mu ba ukotena se ewie no ukasa tia no ubo ne baye maladi bata bia ne ho obeso sa awade ewe so de ama ne ba etu besan ba wachi enti nei ye ka asem se ne fa ya futuo se na wunnim ene wutie fa ya futuo se ubestati abu nipa abra ho asem nipa na de wo pani no ntem a ema ne wanyina duru ba bi no watimi a kyerɛw ama so de abɛbɔ obra maladi ye mmra ahonidi ende da bia no o de ba bia ye bɛka ne sɛ de tie maladi na nipa ba me ma ne maya ba bebre empɛ ahonidie oba dware ba ko anopa maladi so dware anopa wi a anwumre wo se wo nware wadware anopa no wo se wo nware na maladi wo nware anwumre a wo motoa mu utu wanum kankan na maladi be ma bɛn ana wo ba bɛse opa na wo bɛware wo ema ni empa ahonidie o dware fa tare se be kiri kro monti nyina so enso adware pa de ehu hia no na maladi de wo ho biem ni sa eye ebrebi na wo kyerɛkyerɛ wa hase wo de wo ni sika kra de koto spray ni so ya ba ibi wo de wo ni sika maladi kyerɛ se pa katwa de na fa bon so fa twitwi o matuam na fa twitwi wa ha maladi sima bi ntem no akodware wo pia bonten a wo hu hwehwehwa mo na wo kro no ene nipa mpa hu ni die maladi emema ya bai ye mema ya bai a ene ye ne wo mu na ekobai maladi na anu me hu mate ni bi na otaka no ho na o hye nika o de kwansi na guboto no na ate nika na bafo na maladi wo kɔ hwe boxer shorts a hye abrantie ye wo de tika ni mu a wo sikura befim asa wudi e de pepa sekai so maladi ene nipa bi nsu anyansa na munnim hu ni ahonidie betimi de wakɔ akiri am wakɔ nya japade de abafie ene nipa ni wo mu ni ene nipa bebre eni wo hu ni enti yesere wo mu nyina se efiri na kuri se na wudware ba ko ene dware mienu se wutwitwi wo se a wutwitwi anopa atwitwi anwumre maladi so matu am start se ye basa kopa shu ya bai bi na fa twitwi wo matu am ebekɔ ebontu hu ya matu am ade ko air condition na betra na gina maladi eduru ba bia ahometie o se dai mu kura no eduru ba bia ahomete nanso na ne eduru na ne ede mamo no munni so ne moamo kopa bi to fa twitwi wo matu am na matu am nyehwam twitwi wo se na gya se wanu mu yinka entu obi nka nkyerɛ wa wu maladi ma me fancy na obi mra bie
arakaku yeba oso no ne ma ne papa tia ekoye nsem bebre social welfare for aboaman na ano akola na ko ne papa ho no na ne maame ni mpon na wo ba na watu pia fajan ono aba ha right say ohoye enti wo no wabla ba wo na mu wiase na ne de ohe se wa wo baba na aja ne sa no ase kire say maame mbacho akra no minyan na ye dai minyan na menene enete ba bla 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 na semu ya wanim sem akra no ne maame na awo no na aba no ai pa mi osese ye bu na kasa se akola no ya na no police for ama ya frɛ akra no papa aba emi yakohia ma o ma ye krata sa akra no hugu nsugu nkra etwodni kofie tom se ne na o mo ba ye san ko police station ho a oba yesu ya wachi ntuma duku every sehwe aduru hai omo kono omo kan na no pe ko police station ho eni omo se akra no kama ye se ato iPhone nyina ama no ai ti papa no wanya na sede se bu akobu ato pade nyam na me kon ho ntim ti wono ane ba o pa wonku no ye de ayi afamu de ante wono a watimi din tumenti sa abodu kufi sechi aduru ha no na so how pa no na ne sei e wo ba na bla boma wuja akra ne basasa na ye dai maame me se akra no minyan na ye dai akra no owo menchen so se ne maame so akra no wo menchen omo kasa nyina na ne papa me se me ka se me fa asem ne fitia e ho hia ye enti ya da no me ne mo kasa me kan se me ne papa ja no wa fi ba ko musumidu me ne no wumienu enti obaje be ma no de koy ode no koy no de be ma no ma nan enti ode no ma no premier san de to so nan ana am se me fa no ma na wo san en fa no ma no biu enti me nye e no koy enti okoy o se na asem no se obaje akola na ma fa na ma nti enya de a obahwe nkwara enti ene ba oba no ba ne sen ba oba ye no kosi sen na me de ba bia ade nam no hu hi bia hia ye me ba ye no kosi se ye ko police station o ye se akran so be ko ne papa mo busa akra no so he no pese otena e no so obetena he o so obetena ne papa no oh fine enti police no bisa am se me ye den am so so be ko ne papa o de am de mini asem ti ko ka so be ko ne mama ko be ma alo me jata de na ko enti ye ko police station o de o mbisa me am kan me se so be ko ne papa o de am de mini asem ya yes uja wale anso ni wanya bi se wasanya foforo ei on de mini ni jaye no ya fa se mfie du ba ko ni nje fie du ba ko me ma se no wale o mene ni jaye na o fa foforo na ujaye dia na wo ne ne te no se ujaye e no se wasan ko fa foforo dia mene ne te am ni na jaye a sisi a oba wale man ono manya ne hwe abusuafo no ena na empemasem de na yempe wasem abusuafo no adekoti am se omompemasem ne se papa no mucha ya no manya bi ebi mene ni jaye nya ka chire usu chinwopo we na no so ene sen ya abe ma so ene so bubo chinwopo mi se de okwe sei uti sinima mene ni jaye nya ho na minya we metra o manya afi ana we ehumia wase on obe wa ha papa na uja wo ba ne ma no wa ha no so no de oni ni jaye ana ise wasenya foforo no so obe wa yo ye da so why anti so de ko e be ko da be ti kuro be so na mo we me mo mpeteba mpeteba no fine nzama Jumoro district ifiro ko exam amuwa na nyina se nso e ben ho baby am wo kwanya ase yo ye gitan cities ne on de mu akakra jo ye beba kundum why hey nti da ben engagement na ba so breki da ben na we no obewale we ba so she bosumudui October na we da adwuma sese si a me ye fom dwuma kuya odode de dua nkate banche eno no so papa no so ye da adwuma ye mi onu ne
ti mo akuafo enya hwe asem tenkate amatu banche na mode awofufu babo mode e ho afra kra na busa na setrem why e pa chew esrew pan to be koda ben se kwan wawo wi a ani eja kwan yo why woni awrade nko why ti esrew ya busa kra na se na ye hwe se nkoyi a na ye nsam merem why so the resource na ba wa yard na ye mwa na wonko school KSTS ewe ne papa na pe ho ama no ti obekọ ho a kasongo ne kop ewurade je se oba Yesu kasongo die kasongo ne kop ho ma no maledi kaso mu ko ye na abrampa maledi asem no bi ne dey SDA ye kodru police station na branch and police ne se de ne buofu a wata da no so mu di ka wo jaye ti ye ko na police ne no ma ye kodru adem ho ana obi se awrai se eye die nti ana wawo ba wato na saworam enti ma mi cheche se de wo blash asem ya no se nya ho di nya se de hia ne se ye be akwara enti se e papa wo ana wawo ba tu no so hwe oba no oh na kasongo awuram se mami no onya no kra ho obabobon kra semu no wo se mami na ndai o se we adidi na tem epen so ye kromfo ni kunu so ye kromfo nti akromfo zika enhwe ne ba no awurade na maledi asema ye ka ne se wa ha no be 5 minutes na mami nya e kasa ana mami de ye ne na ni ku akra ne papa so te ho papa etu na papa de wa shia papa ne de no azu ati mami na police ne si yinya ama ne nkasa na mami yeso kasa na ye adwudwu na koma se mo nkemi na police ne tu omofo se osre mami se onfa fon frɛ mami ne biem mami ne nya na damfo dabi ne kunu na nkora ne ntomu ntime nya aka sa etu onfrɛ ne kunu no na omisa akra na se so onya bibi kakra on sende ma papa no onfa ma no se aduane mpo ana obetim dia mane a onfa bi mane enti police ne tu mami ne kasongo futi ye firi wa kono na agi akoma abafom sese no ose ne kra no agi asaramatu oh maledi na sem de yo tama me no na sem basa nenso no unya da agi mana o ye nipa o hwe na eso ose onu mum pa so obewo ba na akra no be fa nso de ensi obe discipline enti akra yi aba na waje peni so obetena no kwan ofa so otete ne ma no sa no obetete no enti akacha akra no se so nso de abufuo efiri honom de a ene se ne na ye de aya famu de nkrata sama be ma maame ne papa nyina ba mu de ya wie social welfare fo nso ye de o ma se o ma ye djuma Sir Patrick ese e frɛ no kra ne ye dana se edi police ni no ese oye krata ato ho e ma akoda no se so firi ho ne ba bi owo bia ono be kwa akopɛ na che no na emra ne na di edi maame na maale di so watu no fu ye no no so wo fa onko ma na nim na onya bia akra ne be go school donu su be nya no se de be akra no be hunu se maame so wo abrabo ni mu bi ene ma ye hwe ni school ti maale di police na ya de kwa nya yo na mi hira wo mu pe do masi yo ante ya ja okwan yo why yo na mi hira yo de ma hwe wa akra no bia na mi hira na hia sole na okon no kwa Ashen Danka Williams na Ashen be secret agent church edi ai konkonye aso dia he bodini secret agent church sacred there secret sacred ade ayate ho sacred Ashen church you so uncle school na why malady I say ono anka so uncle school da memu owo nyom waye nyom ana obi atunti se nka am na maya kapela so dia so of mama why twa nyom ni obi na ye nti ne wey ma fama oh sanka odi bi bank etu obi ma ene me ya kapela kakre ada woro yo yeti o ba breki da mas yo ansa wasre Yesu Kristo no mankwa ameno o mankwa ne bia so yenso aw mama yenso Kristo mama yenso no yasom no kosi awieye ni pe bi o som dia o ni nkwa Abraham pa ati asema aka no
What you say? What you say? Ma wabu akutia. Wase bosom die woni nkwa. Yo, ka hom bie bosom die. Oh ni nkwa. Na wa chicha mebi aso yenso. Ayo. Wakawasem Kristo mama yansom no kosia wieye na se anwum na free so beto a kamen kama kase beto no maledi meme te so pim makuti awa pim makuti tro no wansam no okay oniera ayo adwumani nyame sum ni nie adwumani oni anyame sum ni nie hwemu yi ba ko eda kumaso emuni ehe na ope hwemu yi ba ko ti bibia no amba me yi bia ma me dia ma nte agya no kwan ye ni we ho emuni ehe na ope owuo nie enkwan nie owuo nie odafu enkwan su ni o hwemu yi ba ko eda kumaso emuni ehe na ope yada se ye be yi enkwan why tu ni nyame nko bibia ni agi producer ne number no frɛ yen na yen so ye ne wo nkasa why erade mfa wo nko arampa per 100 cedis man ma mi am de be ma no fa bi so so nye ka ma me be so ma 100 why afa bi ye kais kawate ye oni nyame ko ba transfer ye arampa ko per 100 man mi am de ama Arahusemu. But ye de radio say asolve. Yes, no, because Papa no ti wona kwala kwatina ba bi basa. I'm so na ho kire. Sa ho kire de. So awo 6. Ti no kire no. Ba ma bia no a wo hwe bi. Ana o da ne to wa no anya fofo. Yes, sa ne be. Dia ya na aye. Yami kan ho nyom no so ede ye betwa sama me nyankopon koso na wo hia mu pa mudwuma pa mudie nyankopon koso o ma mo hoden pa mu bo adwuma ene ye de nchia no be free Dr. Ba ho e de amaya hwefo ene atiefo enyina abra nyina se nyankopon de da se edum ye ne ba betena se e ya wada hyane nso na hunu se Dr. Ba betena se e ye woda e wo se wutie na wo hyane nso na wo de yade ebeben Dr. Ba na yade tu free nipa mu visa no hwe no ma yade adokuru nipa na me se ababa wo bi obaye ho chese on trata kura na behwe ni su o wote na behwe ne hibo na dwonku ipa de aje na ma ono abese ebra mi sawo na mso usu ampa wontimi nya na wo hwe wa ma yade adokuru no ama yade ha no enti na yeni wudi nkomo na da bia ye boda wuro ka kire wo se ba heba hospital hospital sebe nyankopo da wo ma ye hwe nipadua yade ewom ye kasa yade ade bia ye changes anase asesa ewo nipadua no mu no eno na ye yade enti me se wo hye ne nso na bom moden na je number no na jai se ana yade we dia me dia manum adura da bia me ka kire wo se adura ye nom no ebia wo yade wo se kosa enti sa wonu aduro no koni padua num na wo yade ne nkwa e kire se aduro no nya wo yade na aduro enti se nya aduro bia na betwa ko mu a wo yade beko da bi je se wo hia yade na aduro te se de ye ka no Dr. Ba ho no wo so yade akontentem enti na wo beje number ye didi dwuma na afa wo de wani a kire Dr. Ba ho wo de wani a kire chamfo ba nyare wa nyina bedwane wo de wani a kire yen na ahaban ho e kasa yen yete na bebom na de wani actually your number is 0244 988 004 0244 988 004 and you was 0244 08 3482 0244 08 3482 wada ma wo hwe Dr. Ba ye wo kuma se atonsu agogo aban hospital no nachi ana nkranso ye was painters road 18 junction ho e won so ubehu Dr. Ba e ho ene mi ni wuti nkomo na da bia boyade ye boyade so ne ye ka kire wo se yade ba ku bi wasasi so e ha dompe ne kasa so enipa emfa na sem enipa kana ya no tra
saa yadeɛ na mebɔ di no ɛno no sasaboro ana rheumatism ɛyɛ adeɛ a ewura nipadua mu ne kɔwura mogya no mu a ɛha nipadua no ne kɔha nkasɛɛ enti obi betumi agye ne ho akyi ne asɛ sasaboro nyɛ hwe ba sasaboro betumi abubu ogu hɔ ama sɔleɛ kora bɛyɛ den ama wo ɛsan sɛ ɛyɛ yadeɛ ewura nipadua no mu ne kɔwura mogya no mu kɔka nkasɛɛ na afei amandompe ne nkasɛɛ ne nipadua no ɛho kyere no ne nyinaa nso da ne dan na ɛyɛ yaw pains ɛna di bre nipadua no enti de wo kakra saa wo sɛ sɛ yɛ wo nsa na sasaboro na soso a wo sɛ bɛyɛ kakra na saa wo nsa no woyɛ ho hwea na nyɛ yie sɛ yɛ wo nan sɛ yɛ ho baabi wo kotodwa wo sɛ agye nsamu na afei ama nipadua no waka fam na adeɛ wɔ nipa bebree adwene mu ne sɛ sasaboro de ani aduro sasaboro nkɔ edi bi a yɛ yadeɛ wɔ asase so bi na meka kyerɛ opren sɛ ɛwɔ aduro na wunya wo yadeɛ ho aduro na wo de saa no ɛtoto nwom ɛwɔ abrabom enti Dr. Banse sɛ wo hɔ ɛti nkwamuti asase so wɔ Ghana ha deɛ ɔntena ɔma sasaboro nyi nipa bebree edompe no ɔmo kasa ne ɔmo nipadua nyɛ dɛ ɛmo so enti na awia ya me ne wudi nkomo yi sɛ wobɛyɛ aso na watie yɛn deɛ yɛka na wagye atum agyae wano na wode ka sasaboro ho asɛm na wotu ho anamon a wobɛhunu sɛ sasaboro na rheumatism na agye wo nipadua fa nipadua domum agye wo nkasa aboso amenne wo nipadua mu no wogye ho anyi no na afei Dr. Badia Haban awura nipadua nim na afei yeyi saa ɔhaw ne amane no afiri wo nipadua mu enti na awia ya me ne wudi nkomo yi eye rheumatism sasaboro ɛna tim wo abusua tifie mu ɛde tete nkwala de tete mrewa ɛde tete mpanimfo ne nkokora sasaboro no tuo betwa eye ba herbal hospital eye chamfo ba enyarewa nyina bedwane ɛhɔ ana wo ba saa yadeɛ no ebefiri wa akwa mu afiri wa brabo mu ama wo so wanya mfa wodi ɛna me ne wudi nkomo na me ka kye wo sɛ ne nua ba akwa ye friend arthritis no ye wontini ne ye wodompe die na me da bia me ka kye wo sɛ saa dompe mu arthritis na sebida ne da nyina agye nipa dompe ene omo nkase aboso na ba bia tatena da bia ye kan ho asem kye wo sɛ nipadua wa aposo enti na obenwu obi ne nsatente obenwu sa ayedufudufu obi de wokoa mu kura enkoa hyene nso sɛ emra obenwu sa nsankyene no na wode wani kyerɛ Dr. Baho enya sa ebedi unya ebe yakra won sakura wuntimi mfa nsa adiem no amoa no enti na ebo won kaye na hunu sɛ saa yade no eba ene obenwu obi ne ya na ya potapoti na ho no ne nsa ni bia ye basa ni nyina tu anamon fa bra Dr. Baho afi obi na aposo ba bia de bo wochi ba bia na betie ba bia pobi akosi ba bia obenwu sɛ eye ne ya etutu no oye no ho hwe enyeye titi wo na mposo ho anase wo kotodwe obenwu sɛ wo te ya ni nyina ye sɛ yade akwa wura mu ama akokeka gregre no ama afedie dompe ne ɛhyase sɛ ni dompe edi afusi anase edi ekoba die anase edi ahurusie ewo nipadua nim enti na sɛ wanhwɛ ne yie na sɛ wo ma arthritis no ɛtena hɔ de ya nwomoto a ɛbɛyɛ kakra no de ɛbɛyɛ ni sɛ yɛ wonsa wobɛhu sɛ ɛbɛyɛ akra wobɛhu sɛ adidi wa wonsa yi ɛbɛyɛ akra pagya wonsa na mpagya afei sɛ yɛ wonan a ɛyɛ okotodwe afei wobɛhu sɛ esu kokorɔ na afei woyɛ wo hwe a sɛbi na enye ye ntimi mfa wo nkɔ ana de waba afei wobɛhu sɛ afei wankasa waka dam na afei ɛyɛ yawo ni sun ana wusun sɛdeɛ waafo sun Dr. Baho enne ahotoba enti obi asa arthritis no edi ni nipadua mu dam na aposo ene ni kotodwe eya ne ya ne nyina no onfamra Dr. Baho da bia me ka cho se eya na ye da ubɔ ne ye bɔ ye muohu fi se ye no ye kasa ye ni wudi nkomoyi enye wadwene se o fa ye number no akonya ya aduro bi ato pharmacy ana drugstore bi adabi da bia me ka cho se Dr. Banyansa ni nim die mu no enu nti no bia yaresa bia kye se yade bebre esese ewo nipadua num enti sa wo de wo pekọ toadu foforo ma wo yade a wo benom na nya wo yade na aduro enti wo ba Dr. Baso ye ho a ye wo mfidie wo ho a sebe ye di nipadua no befamu efiri wutiri so kope wona ase e bia wo ba ne kora no na yade bi wo ho a na wo de wo nwene se wo so ba machine na afidie ni bekọ akoyi yade ahinta wo anka de beka ho abeku afiri asase so no na fe machine no ayi aba na ya mo aduro fi se no obi betimi atranye se wonante ya no onyale o ba wo bekom no na kokko hospital bi ana oba Dr. Baho na nka wo de machine we mu na yade ehye ni mu no kra na so che e bi a wo de ne number bi
enti nipa hunu se da ne da nyina no obeba doctor ba ho na oba be hwe ni nipadua mu oba be hunu se a nipadua we stroke no kura bi ma me mogya mu ana ade we ma me mogya mu se de be ya ekina bi no emfiri wo mpofra mu mfa wo nkotofom enti to anamon na bra ne hwe nipadua num na fe arthritis no waposo ye oya ukotodwa wuntimi mfa nyon hwe ani nipadua na hututu afa no domum no ni nyina doctor ba behwe na fe wayi saa no mani nyina afiri nipadua num ama ho ato da bia ya na be ka cho se ye ka saa asem ne ye ka dompa se wo ba yaso ye ho na wo be hu dwumadi a ye di wo dompe ne kasa mu a ebia wa kasa beje osem fi se ye ti dompa se ye te kasa ase yenim kwan ye faso adompa akokwa ase no yenye fa ne ye niye efisade bia wunim ye bia no wo ya anigye wom na wo ya ehunim enti abranya ye bodawro se wunua bi ne namu ana ne nsem kasa ebu a eya omomode so de baba doctor ba ho tie niye se wo kasa ebu na wa fa doctor ba wa fa me ho na odi kochinchini ema ne kodi bosome nwotwe kwa afia me ka cho se wo kasa ase ya wie ne toa enyeyi jiso okọ fada de na ade kwa akohyem etu wudompa ni bu ntam abra doctor ba won ntam ni entoa ne ntam sade be ya wonkonya dem die bia ewo nipadua no ene de abrantie bi ba ye ho wonen nsa no so de achinchina momo aye ne saa atwam wanya no de ba ye kyese nsa na wu eda ne ho anya ne ya ba wontumi nya ne hwe asei wadi dem enso ebia mfiti ase no otu ana montem no abese mitwamu ana de ko ba bia me ko ye no nam so wubetwam fi se nipa ya so odi asabe wo ka asem ne che na beboa no no odi nka akose ne baabi awie no no de bedan doctor ba satam so bia de beba na ase ya wie ye nye nto na kina bi wakobu ye dimbone enye sika ne ye pe sabi ye pe nipa ya de sa enti enye ya ni ahye wunkuna ni aka acho se ko bompa ye na tena sidi enti na se bia wo babi ne nsa wo ho wunua bi ne namu abu e bia wo maami bi wakofrichi ne na no on de mui ni nyina wo de ba doctor banwa isansi wonim de wo nipa wo pira wo ya di dem ho no ye be ye amenipadua no asipi asita enti na awie ya meni wudi nkomoyi si wanya nkwanhia se ye afuom se ye dem adwaye ba bia wate ahwe ama wo kasa na dompe ewo nipadua no mabu no fabra doctor banwo ana nya wadwene se emena na we de wanyino ne mfia duo wotwe de ni dompe mu abu be ye de na ato a ame nkyerɛw ya haba ya de sa ya de no ana ya di son tikase eto akase no woni me agibia fise nyankopon na yeye nyankopon so ni me agibia ode ahaban yeye dabi oba ahaban ma ese wanya 100 years 150 ana wanya 2 years a enu abitimi toa wo kase no ama wo dompe mu abu ne toa enti wo ma me bi wo papa bi ebia wanya nkwanhia bi ama ne dompe mu abu a mo fa no mra doctor ba ho na ye ntoa ma ne ho to no asem we na me ka kire matiefo ne mahwefo he saa maami wei ene ye nyini na ye ne saa ne ye nya ya wonso obenyini bi o maami dompem ne kasa ye ne ya wo de ne beba ya sabia te se doctor ba ho no na otifie maami gya ne ye nyini na tete na omunya nente 100 and something years no enti na pensi saa e wo so obegye aduro ma maami no begye aduro ma papa no na ne kasa ni dompem a ye ne ya no ni nyina enko manipadua no enya no fa hodie enti na hwiai ye de kasa no ye de betimi aba hwie ye emra sofo ma memfa na ba na de na wo ayam kro no na wo de ba doctor ba ho afei enipa wo diabetes tete wo na de ba doctor ba ho afei wa won so sisi yadea ena ha wo no na ni nyina wo de ba doctor ba ho je number no na mpanimfo se asopa wo esabi encha asemutie enti ye de sempa na ba wi a na wafa number no na afei wa frɛ yen na wo yadea ya amoso ayanka no onso wo de wani a kyerɛ doctor ba ho na mmiri ye mu yahwe ama ya de na ko 0244 988 004 0244 988 004 and ya was 0244 083482 0244 083482 Dr. Bawo Kumase Atonsu Ago Aban Hospital nachi ana nkranso ye was Painters Road 18 Junction ho e won so be hu Dr. Bawo awie ya di nkoma awie ba bia wo ya de be kono eye ba so ma me ya ko bon sha pa eh ayi mo no na so
Case number 1. Mavis Efie Kobi. One on wabo kunadri. One wabo no kunadri set or say set Oheneni Eni. Wawahe oyabusu penny kumase. May sufri na by techimai. Kwa. May boko dear. Yo. Oba show is why your Bible cry be focus your casa precoshina body and cross up a day. Bible. Crazo ko easy. Aye. And Zion Babia. Shrine. Bodi me. Mavis. Appear could be me me the name some must. Okay. Appear could be okay. Why any fear could be. You. We cry me Bible. Me cry me Bible. Start some me becken. Start some me becken. You create true do. Me nitro. Onye Me. Ye hu ache. Papa. Mr. Abraham pa Mr. Abrifadon for penny you. Me wa broche kra me magana no na dan for pa no. To 2005 me ba wale ase no. Me ku adam for pa. Nyina na o tachi mayana. Fufianto ataba mu afani ku ya. Me awie de boko. Ya no aba wani. Afuma me awie de boko. Me say me kunu wi. Me say me starting mpo. Okay, me starting stage 2001. Me be ye adwuma o tachi mayan. Na me be shia branch bi. Bosu me pepepa me be ye adwuma o tachi man store me papa na de me call hon. Ntini abi store aye tontoma wo. Bosu me pepepe no na branch ni ba hon no ye adwuma Asta FM. No ba hon. Obehu me no no so pe me. Mame wo fa ha odi onini wo sene ha onini anajo wo ba opunum wo yesi na me ka se ne say no kwase me be ye adwuma because tachi man na minim ho da and 201 na call me pa so an papa ne de me call minim ho da ono so ye kwa ye adwuma wo fa ha onini dan a wa ha ma me ne be ma ba akon oye ya ma papa me papa ne han dan ma be ma no mo kotene nti se ne no water time no na before so na me wo bi o wa brochi anko so be ware me na brochi asem hunim kotena hono ma betena hono ma nti water time sa and am say sa dia mama ware me be ya adwuma nti so peme dia me so ware me mo wankasa wo free me fra dance me ma and wo so wo ye santini me ya santini adwuma na de me do ko tachima ho medoma dance medoma okay nti se ni o sit time me pen because adwuma kra na de ma ne all time me nya adwuma nti na mbae nti so peme dia onya me ho ade ampower je pini de me ko kire ne maami so hu mi nukure nie na ni je me ho kama na onu so edi eni oye bu ni okay oye bu no ne asante na ni je me ho kama woni de bibia kama na je ye ba ye ne na mu a ti be 1 year time na otu kwan mimi hu no university a oye adwuma asta ho no na otu kwan kwa abuchi na okopo ne master staba ni nyina yetete ho no to koye osi me senior me no kan no me worry because now we will be wo hodada e na aka say nipa no me abrochira asem de me me to na nim so okọ no wanya me ho ade a mentena because won say na me obi wo no na kasa ni nya mu nipa no woni ne kasa kura wona wo si waja no e na ne kasa ofre wase na mka say nipa ne say no ono no okọ emi hu no so enti me nya obi a o so be worry enti no ho no agu a waja enti okọ na say ni promise wo no me ba be ye ho ade am say fine me ko school ti se me ba ni nyina ya bobra me ti ase na obo mama ni bo ni mama ni na mama awale no ho na ye be ye me ho ade no ni ma akra bi sisi ya me ko siesi unim siesi mpanifo me bo mama ni mama ye no kwa me nyina kwa ye counsel papa no ha no ansana obe ko nti ye nyina ikohia mama mu nyina bibia hia kama every time obe ye me ho ade mama se ni wase ena me ba ko sesia ena oba be ye ho ade no ko ye kora unyanya adwuma na mfa hin ko sinsem se bibire na apia se chenchena mini me visa kanti me ye no ho ade me ba na ma ba ye no ho ade mama sika de bae me kuru de ode bere me adwuane me ya nwa no so adwuane e be ye bibia mama ye mu na me se esi mpanyimfo a ma frɛ ma sofofo a ma omu nkodi machi say me we inside asofofo ne ba na o ma pam o so o mo ambe ye ezifo
omo abeye na o ma pam wo mo Ejire obi. me se ho no Ati bi nkoma me ayedi. se me aso fufu aba ya pam wo mo omo so mame mani nishu me so me ti mpi na jampen fo no mko na me na fufu no omo de hu chai ne ya awale ni bibia ye wie ye awale ye baba mane ai okoye kra nche ye e na oba be wale emfa hinko ni omo to ato aya ntimi wo fa no mo bofu yi papa didi matem say if ana me ko nanjova abrantie na me hu ni de oye good mini problem bia wa abrantie no ma me nka ma me ka sa anwa o me kunu bae okoye oba be 2 times obo ni metina kama me kunu de ma me na sorry obo mi mu ase na masata na sibi Kafra. ni kunu ni matina kama ma me woni mi Clement ni kunu ni tachi my dear so mo fro bia ni mi kunu asetena yat kama mini problem we be me okobo ni masters by yes yes okotakwa oba no kita na ye okotakwa kwa ye adwuma wa yi invest of minds sata na ye minds na mi kunu ko oba openi kunu mi di mi kunu eche da mi kunu ko ye friend say interview mi ti echire say na mo da ye chi Obom paye. mi ti mi kunu echi be ma ne do mi kunu di odo mi me sa so bi ma me me sa so bi mu bompaye ye wie ya na papa bi hona no fa na danfo obi Mr. Apia e me fa wati am say dina bompaye na ya fa kra nke de ye be fa o my husband ni mi oni send ye metie me kunu draw me ma ni ye ko takwa kasa ni nyamu ma me okwa abrochire no mo kofa o se ne wo fa baby e ba me hu ni store kakere ya na me we so di wani mo o fa baby betina ho e na me kunu sata na fe na housing ene mobile phones na be ba o sere me o ma na betina no watonto housing ni e wo mani mu ho no mo be ne de o ba opini kunu esi yu nu ya ba menene tete sami kunu menu aduane yedi bibia kama timi ku fra broche baaye no ontimi nto stone me hona ni bibia wu oba mi kuna ba mani age di mi kuna chi ye kota kwano na ye wo tiko sata na tiko aba ye tiko bi wo na boy bi twi ne pe masem no ta kwa sa no frɛ no si me wo he mama me wo he na si me wata kwa osma pastor na mi wono na me ba ensema Ukun ofa ase no kan ni nua na kan Mr. Pia Benre ya no wa sori akosi ne so won tena se no wa sori akosi ne so ukun aba na akono wa akosi ne so na akosi mi kunu so ti boy no be ma de won se ko mun ta nkasa o frɛ mo se mama enti wo ba hwo hu yi e wo no mi kunu frɛ adwuma be ya na se kwadwo se ni na kofiaka toto papa so ye ba techimaya ye ba techimaya mami kasa ni nyamu mi just store no ho no na me kwane ba ni ma egu mu no me ba no eso ate ani ma iso ate mi ya na ye me ni ma minim me nchake nso ma no me ba 1000 no be nya o de mami a maji na me de akofa ni me ni bia begum sa afi de akire no na me hu se ekofom nkoyi na mbo mi kuna ma ne se ni sire no adwuma no me papa na di jame kasa ni me papa ni so be wuyi no ja store ne ma me papa na di jame adwuma na ekofom ti mesre no oni ni nua no enkasa esidie enti ni nua esidie enti na makoka saase wo kobo ma ase amane me kan ye di kan ya no me yemre ni ntimi pese e free sa line ho ni ye ba ye nimu ba se be ya ibenya kwan na ya kan asem no ya kotena takwa kwakra mi ja me store ho no makotena takwa me ko mi kunu be 1 month macha wa ha 3 weeks na me san ko 1 month macha wa ha 3 weeks na ko sa takwa utena ka ma ko dura 3 days ba mi timi emfa me na nsisi form me do mi kunu nti kakra wo takwa ye takwa ni kwa na pese mi tuko ho no mo ka se mi se ho no obi free ho no
nti yenya ne sene ye na yeti ye ho ase o maame ye yanka se ye ware ne de yeti ye ho ase ti mekọ na maba mekọ onu adwuma ni nti wo mu ntimi ma ntimi pa na mekọ pa mekọ no maba nyame be ya adom oba sunwan energy invest of energy no nso no oba ye no let us say san akọ sunwan na ye ko han dan e wo sunwan ya han dan no e wo sunwan no eno so saa maame mi ja adwuma asem ka maame nya ma asem ni o kenya ma asem ni ja adwuma asem nya adwuma kwotena mi kunu nchen ya kenya ka mi ni baabi anka menam ono so temase ti sunyane e die ti na me contentem ni tachi man die na me contem pa ata 1 week ese miti mo no ana se o pe bibi na o frɛ me ana adwukra meeting ko koduru ono ti edidi ma ena university obey the whole Ghana secretary it nice was sako Accra ti see yetena na be ye tachiman sunyan Nkran so Accra Korea ma me kɔ hɔ da bia me ba be hwe me store 2 weeks me kodi hɔ no bia 1 month na 2 weeks e wɔ hɔ no ma yeti ye ho ase me nka bi nhemu nkwada no pa bi not a day semini honoma ye ni nkomo be 3 times and 4 times asa na ade asa nti ebenada no ye di nkomo anadwo me be wa ha obedi adanse me da akonnwom sa na me no me di nkomo mi kunu kan kire me seniti ye ne ya ne hu ba bia anya ne ya wanka hwe ye di nkomo ama ade ache anopa man frɛ na obefre anopa wan frɛ nti e bo be to of come say Mr. Pia pa wan frɛ de ne se me so me frɛ maame mi frɛ fun ebudi mi frɛ fun ebudi e friends will be amfa ebudi e pere but obi amfa na say sabi so wo mu ye meeting kura na otimi free meeting ho me ebi a me meeting me wi a me san afro na we die kura ti na fe me hu so kakra e ko pe me nu be 6 o'clock na say me hu say bi da ti me pontem coffee ko na ko ka kire me ba ne say sewa eno papa the whole day on one pa me hu say bi da enti ma be fie me frɛ na wan fa e kira no patututu me konkran na pa ko ha de godi kasa ni na me frɛ ne driver so me frɛ fa phone ne bele nya say me lew me frɛ ya up to 1 o'clock asa na no fa ba ko fa ofa ya me asama bo na se di asem apia wu say ya na ye bo mama ne apia wu hey ma me se ya na ye bo mama apia wu owie no kata phone no kwe apia wu so wa hin Tuesday na me ne kasa hin so wa Accra na ne Sunday ne Saturday me ba be ko ho no me kra na ka me ko before Saturday no so mbetu kwan ne kura ni baby okọ no mutu kwan pa mbetu kwan na me siu apia wu ya kata phone te eno ano no na me fa me kwa Accra me ko sunyan na me na kasa so say not me say wo no wa ba sunyan one me kasa so wa Accra ne say sunyan na no wa ko ne ma me ho Friday e wo Kumase aba sunyan enti me ne kasa say ne wo sunyan oni nkran na me ho de ho asem bi si echire bi si ko de me anya mi ku na me de ba wa mo bobi so a ya mleniti me se be ye be hu asem krono potin no oni ho no ese mate so wo sunyan ano papa na me pe obi ni se me kwa na no e ko ja mi e duro ho no ma ho na ehwe wani ma me ho na ehwe wani bra kofi ye me dance ni o techi ma o yinkwa hemfu nkonwa o menim ho na ma ne ko ja ho na ehwe wani ni ma family ko be ma enye mpena na wawale mfie bebre wawale no wedding we me set it ho no ho na ehwe wani ye ja me ho akotena de o mu nyina akogu dem ho no na me ne bra kofi no eti abonten ti no wo fa ba ko yire ba ko pe ne betena ye nche tete ho no university for bae omo no omo nko akotena ba bi nti me yaya yie na wi esrew yaya yie wi a mami eyi as university for sika omo de ba na omo bo me nsa oba bon kwara akwala nsa 300 bo me nsa 100 check ye de ba me hwe yaya yie wi ye nkobu akonta ye ko ho no mo a we beba ye tena omo wo fa me say ye hu se sika na mama mebi enti ye ko
ɛna no ɔmo first kan nyina ɔmo first kan yo ɛna agya yɛkɔtena yɛbɛ na ɛyɛ na sɛ ɔmo ka kyerɛ ne sɛ January yɛbɛdi mekunu no 40 days ɛwɔ ɔmo krobem atebubu okay nti ɔmo ɔba mama ne yɛhyɛ yie da ya mama mama ne minim ho hwee 40 days na msi yomate ti 40 days ni duru ye no kasa ni nyamu a yɛbɛyɛ ye no ɔmo sɔfo panyini pa ba bebi sa maame ne sɛ maame yɛ de ade na mebi sa ya wo na yɛsa no me an phone no bi me pacho fa na dum na me de asɛm no kora fe ya afno ayo ɛde asɛm na asi a enti apiate asɛm antimi anka na apia wuo mo yɛ akwala ne saa sɛ ne na maame no ɛbɛka asɛm ne de ya menim no mo aya omo obi o TV so ana omo friend say so nipa kro no o friend na o timi ne won kasa eti e de ba asɛm a oh me yɛ nkɔ ne yɛ brɛ ne ko maame na anka asɛm ne baabi a enti na kyɛ sɛ o ma yɛ o ma dia no bedi mani yɛ 40 days na me bɔ papa na mane papa ne say na ha kura ne yɛ kun na wo kokuru wɔ nko a me nko no kura nso nie na me yare maame eti wanko manko okay ho na ma ba me hu manko enti 40 days na so na o mo frɛ me so o mo twɛn me sɛ menya sika wo sɛ menya ka sika sɛ me yɛ de o mo de o mo twɛn me na da me ma na me se me yare me nti me ma no mo yom 40 days bi me ho na o mo de krata abrɛ me se court ehia me see me cry because na me de court be ma ye be ye bibia kama nti me call court na ene o mo list free ha me amatena wale ase 20 years no me ni me kunu hwe o mo nanim o ma list sa not know you say me kunu driver me so na ma me kunu fa driver no odo o mo na no cheche me kunu japade we sunya tachi my grafie no me ni me kunu nesie no o mo nim be man o na de kire wo mo me kunu me ni me kunu to ka e wa adwuma mo won kran me nim ne kwan o mo fa so o se san kran ye ne ma nyina fa ka ne kan ho ni nyina akwa akodi wo ho no ene me ba yi wo ma list ni nyina me peja ma no kran pese me kasa am see ti mi na ka se omo lawyer ne se papa me said ya wo kasa no me ka tira ne se efie bi wo ba bia ne de me kunu de ama me dada nti e me de omo so omo nti ase maame me kasa ni bebere ne me se me kan me kunu abusuafo be pim ne 4 years ni o ma fa me kunu agya pade bibia na dwuma mu sika akwa akọje ye ko ye dan na awoba yaye wai wan na efre me dubu phone ne abran padum ne sa sika no me gidi se ansa na wuku bibi sa no wo ba ne ka ho o mo ye dan no mutumi gi sika no me ho ne point no ye kokoti wie ne ye bu asem ni nyina wie ko se me lawyer no mo lawyer ye fa bra kwan so na mo nche maame sunya mi twa ho kwan obekọ omo lawyer ni ho no mo obekọ di odi ade na site ni nua ketewa no oni ho no mo mi twa kwan be bru 10 times na me se nya we da omo be frɛ no eno so me bete na fie be 1 year omo mfrɛ be 3 months ni ena university ho no mo frɛ me accountant was this me omo de pipa bi aba na pipa no omo de aba na omo se first court na mo ko no omo yi wasi nchen na se se de ye omo no nko a na eko enti omo de aba so mba abeji ukunu sika kasa ni jam university for no omo de ne nye te senate no goals sa na efre mi kunu ti ase okan ni nyina akire enti em se university na na eye enti omo ba se court se omo meji sika no na o bi sa na court se mo meji sika no mavis no be de na ne saka ne ne ma omo se court se omo wi a omo de be call registrar ho no na mapa akọje na msi yo omo aka ne sa mate se meko no omo ache omo de me dia call registrar ho no ma meko akọje ne boko ma me 2 months ni mente hwe na sika se na omo kọje ho no ni papa ne ye ma me ne se me court ade na omo de aba ye lawyer ahwem court aya sample so enti ye ntimi nya hwe enti fa pen ni metimi aya aboa no na tworo ukunu sika no eto wo ti ukunu sika enwini ti me tworo enti mimi okay ti be 2 months na se me ko invest you ho no court ho no akọ bisa se nyam bia om dia beja ho a sika beja e ko ya court say second one no kra me ka no mu nti ye de dada na nka ye de bae no ni bi o mani ti sika bia ma me du ho o ma fiska no se de ye first kan na me frɛ omo papa me worry me kunu no papa na nka se no di ade na me say papa
say ni say na go ni obeto ato asa ene nya abotere ena me wo de nya abotere se na papa e nti se oba ne me ane ekosu bebrebe da bia me bo amane oba ne me nya abotere ti me nya abotere na mo fasika no me 20 years na me ni kunu tena ase me ko nsuo me ya me hu obi a ho ye bra ne ye boy me hu obi a ho na se ni opoto onfa bi mo mu ni a ni otenchen didi a me mpene da minia em se me share omre bi ebo wa mane na 2 years time bra na akwa ka se ti dada dey na me pese me ba na me ka se o se ma me yebuso ti me ba ya se sika no hwan na omse hwan na beje ni odi ade ne set ni mi aketo a mo di ne number me di ne number no yes akoji sika mo fresh set krone o se nyo no is a champ odi ebre no sama number no foforo ne frem na nemlem sa de we ho so obi awale be ma 20 years no wawu na odi ade foto mi si ache koji sika ese mafa so mu ni meda o mu ni mu so na koje mi ho ade we as Mr. Champ problem we yakokọ nware o we de minua sem so mi ku ye 4 years ni chese ma mi asoma ya walkings of ma mi ra ho pa edema de na beba se oba besia ene wo kunu aware aye wede ye hira so na bibia ni a wo mo trust 20 good years hwe enkomo ya woni ye de nanika odu okun so don na chese ekwan bi so ntse na ne ye ka Ruth asemi chese na se no edum pempen so bi na odo asa tina ma sansem wo se no nyina aba no na me ne no wan se wo mutimi ekwa Jesus kenya de ade maame no kan letter of administration no se no mo ye no eno no se no mo ye court ho no no mo diri gira cause oba anye se awade keke ordinance marriage enkrata eguso yes enti won de koko gira on na je se ade no wo mo twantro no mo de nya ade enti ekwa no bo eyekwa no bo pa enti se wo mo sa ko mu biem se ababedru ase de ne je se ye wadwuma ye pa se ye komu na ne sika no university for no dia no ne whatever ni nyina no omaji ne wache no so ma so mu puba na ye fa ekwo so ma ye omudidi nkrofo ade ne die ade ba se ntu do wu ana so pa se wu nua panni abobra wo be fa ne mani nyina na mini mo madodo ye on ne wo ye de se ba ko kra se ne tie bia no so ma me wo de ne die asum bema wo twakwa wo kwa ya wo be nyina ne so pa se ntinka wonya kan kwanhia ntinko be de be na wukwa ene so ma me sebi ewiase no awade no de bia me ka me se nyini pe nyina na be wiase ne me bia ye koso be brabo mu ebi timi koso wo mo brabo se ne tie bia so ma me no wo ne chefa obaya ma me da se some crab na asam na reho na bibini bankwa na kwa awade a na washa ase ebo mpaye se ni kunu nya nkwada se bibini ba nkasa bewu nanka ebeye yi no kono awu kura ka opese ne se ni kunu mpo bewu bibini ba set no no di ade bibini ba ekwa awade a no ne hia na maame de ono ade na obeka bibini ba kwa awade a na ne nso no egugyam ensem bi se ya bibini ba kunu wu a eho na abehunu se abusua panyin afra pipe danso mu ya waba be gina ho a won na control bibia direct bibia de bia ya meka asem we se nipa won kwa na ote ase na obo ne bra ya adwuma abusua ye se hwe udin ye sha se bibi besi na eniama a watimi anya no badwuma ye ho obre ho no ebre bi beso na won no aba be pre enti ya no mi buta se won mo aye o mu di dwuma bi sei no enti mu de mu nwuda enti wa enti nka be ya wo de maame no wafa se obi maame na se waya moboyi ya kan ya kan nyina no enti abusua antimi amfa nani anto se mpo akwada bi te baabi akwada bi bedidi won abibifo saade we pa atimi akoso mfie bebre efri ye nananom pen so eba besi ye maame mo pen so ena o papa wu a wo ya akwada na sa wo te awade ase a no wa ye mobo because kwanya ye de wo maame ba be fa so no wo maame ama awade ne kura nkeye nanso so eya na be ma na oba bi bobra eya na nya ono nkwa na e bobra no Hello. Yeah.
Nyango Pando memory. How minimum? Aye. Nneɛma kyɛ ne sika kyɛ mu no wɔn nyinaa wɔatwɛn yam sɛ gya ne nso ne nsa bɛka ne deɛ ɔbɛtea ne sɛ university na frɛ ne sɛ wɔba yɛ frɛ ne set wɔadi anim mu wɔn aba abɛgye sika ne sɛ wɔn de ba registry ne akyɛ ne yɛde ne de ama no kusumi mmienu ni wɔfra yɛ toto nkontonkana ne na sɛ bi eku sɛ bi ɛso ne Ghana deɛ obi nwuna obi nware wɔ ba waware no wabam na wɔnwuna busuafo nsesa ne nneɛma sɛ yɛ mma no hwee ɛgya yɛ sɛ kekafu akeka ma adampa wɔwo me sɛ bi ɛsɔn wo so na papa no wo no ɛne sɛ yɛbɛbɔ wo punu mu ansa na anamo bi wɔ hɔ a yɛbɛtu afa set no ho a yɛtu a yɛfrɛ wo yi Yo, and that's it. So, when you're better friend. Mr. Wa, Asamano, a walk out. Ah, Mukodi. Court was a man to you, or the home crack hanging out betray. May say, a real court and accent. Nemo, almost as it can be a court to say it can be our own bedroom. Woman check lawyer nature no funny the got to court to her no moment. It's one my question to sumi me, the Ben a lawyer and a chatting in the amano. And just say, oh no, so also a lawyer. Almost a lawyer. What's what in the lawyer number or your fra? Omo the netchna and netchna on person mobeba. Or the lawyer not for him. And your court, baby, I'll come Mukosia, auntie. What's what the lawyer and alcohol? Annie, mammy, or woman. And yeah, Mr. I guess I will name me money share of photo. Woman would ye. Auntie Annie. Me pass on me. Auntie aye, oh me Miss Rawa. Pass on me. Eti da ben na womra because na we bad tie. So I catch set. That say me pese woman me. Ne lawyer ne ba ne ye na ye fe Mr. Pia. Me ni no tachi man. Oni mo nyamfo a ompe ne ho asem. Ma ma na chi nye de mu ye. Me pass pa. Me pass oba na oba wonje me very careful. Me nim no. En na wo de onim no. Na o de na asem na aba ho. Wonim no. Enti opa me ka kire me ba no. Na da obenya mpa no. O hia na o nyina akọ ho. Asem no osunyane. Da obenya ho no. Me say da oba lawyer no. Na o lawyer na. Da lawyer no ka so mi hia no. Auntie aye. Me pacho me dio. Me dia ni die no obu ama kwan soronko so ye me maame. Ko timi awo Mr. Pia de obetimi awo me. To me so ye me me maame. Me serewo uti asi a wonwu ye die. Kasa kire set. Na de so mu ye bi o mu nya na somdwe mra. Na de sa de we de atwam. Oh, mate pa me so. Ebinada na me adoma. O tie me. Me tie ma. Na so me teacher ni na me try dey asante ma papa. Come we are rubber. O kan no mate ase. We are rubber pa. Inti na mate. Me ti wo kasam se we are rubber you are enlightened. Inti na that's it. Me na be kasa. Eti ma aye me serewo. Nyame ya do ebinada me me frɛ na mabusa de akosie wa. Mate. Yo Ewrade nkan ho me da se. Yo. So me that pa. Yo. Me say abotre ni we benya. Na brada mo fa maame ne number maame me anasem we mi be huri atia simfimfi. Eti maame ne ka se woni me de minim ade kroko e no fie ho na me de me minim ni tachiman since 2005 ame me betena wale asa baba we maintain ano kasada wo be hu ne mobro te ni store mu di oni ni queen and baby a oni Mr. P ya eti me de eja obi ko na wade de minim de kosi wo fie ho I nti osi mi ye nsuro no si enye very but ano so de ndie de be si anya si awi ne chefa na settie sedie bodia anka na ntwie to no enka konfonsem dia wo prepare na ade mpo ene wo gina baabi su
because already amudi ye ni yiri ya ebe ne ya pa it is set just set ye de sesa wo ye na kurobi wa kurobi to aso oba ya de to awasem so nti no ne America ne say saade we ya ye guso a ye say pa se wukuna wu na oba ye mobo de bi okunu wu a na oba ne nkura ye mobo saade we ye twema wasi ye jai me de me how ba ko ye ta ye ebusuya panyinfo ya na mo tutu pipe denso mu a o ma be gina o cheche japade saade no wonu mu nyai enya de pa ema so ntie ne ye se wo ko fie bi makwa akọwade na se wo hunu se ye mpe wasem a me nkọ ho na wade na akasa na da ho na ye ọkụ enya ọkụ nketwa eti wo kọ wo se asa bi a wo kọ ye be mu ohu ani o hwe ni mu a ma mi wo hu yi ohu on de ohu no kọ ye wo enti no wo de wani to fom na wo hwe ye ma de encha ne ye su akasa adan ne ayi ne ho adi wo hwe o mani na wo hunu se ne o monkomo ene o attitude ye enkom ye nkonkodi we na be ma ni ho a kwan omo do be fa so no nka be bom pa ye sesa bi nka ya abo akran nka ope sister ya semu ya na ma minim se waso mu yidie wo di e kira kopem se pepe yo be ba because ma ko ji scan am se ye de be call registry na eno one se mo be friend lawyer na waba se 20 series na wodi a mo de na ade ama no da busumi mi mo chama na ya tutun kunton krane e ma set kron waji scan de sida wa konku e yere wata so ne nam e tutu ayampia krache wasem you that crobesia na be mama intimate ase na brampa my lady me anya birthday na fenya kwan na team me pa cho ye nya birthday mi fro ba ya na me re be fi ye nyina ayefe me pa cho CP Ghana na free osu di ade a de chef form atoso de be me na sodro so amwatemfa so be be ton agrochemicals bia no obenya bia to 0555909431 Kenjen eyensu krogen fire ye fa to pon fa je awade ye bia fa ye your brema UGC Tafuni Road aba urutun kwanta 0241449191 Gino for say yenkonkwa gibi wodi mokwa ahim eye tete wodi je na ahim wodi be ye jollof wodi be ye nkwan wodi be ye abom we wi adwuma no ama so obetimi akima no wanante don hwe aduonu nan akukudro so a eya hunidie tam ba ko pe de so de dantem enen ketwa 0501390337 Joycam Roofing Company Limited ye kwa akobo ye dan so o se enya ho abo apeti se nsu atu atiti ye won kran ka so a kuma se tachiman sunwan boga wa kuma se ne sokoba mpa me ne di police station di anmuhwe ye ko se ye 0540125816 Lawson delay my capsules Lawson loke papa iwo nuro Lawson e ba me papa iwo nuro ensu ogu kwajibi uni atenka be ma wa ye mre ubegina mu be ma wa ye mre untumi mo adwuma bia ubegina ayam kro how join this brayemu nsem ade wa kira wunhu kono nhwe wo 0242133577 Kojak Farmer eye tete Proko yankwa jibi afiefie pepubrefo kaka ama ho ato etutu ebekọ mepa chaw waya aposin ye di twitwi jabidie ebe yi usi ase konkona na nyina ama da se ye fita wanu musu be ye hwam ama watimi akese udofo no kwasem ankukuro ekwan so na abrampa malady ye famfiri malady hwe odi atumu a ye wo kasa wa hu a odi atumu why a friend say Priscilla Jubi I na wodi na wodai na why na ewish no Midred akosua redua Kumasi Girls Senior High School o se na wodu a wodai osere wosuru nhira ne kwatenten e de ma oba fefe we eye oba pani ha na apia akosua de ai achimodanfo nyina Cortes ye papa bia na ye friend Mr. Asumedu sechi be ma Asumedu sechi wo maame ene da fom yi na Mr. Asumedu ne yere ma hana ye wo meto ne na so achimda ne store ni na me maame so die ni eti wo ba be yensi ye den abrepo ane 22nd September ana 23rd ya he date ni ma me da be 20th September ene ye ne koso tie nyina ye kota ma ha na chi no akokora na sia wo de ne ye maame echi amana ifefefe ya ye maame wai na abrampa malady
said the maker no my lady hwe akamfo binum so ban omo da na di e wo abra nipa free mo no my lady airtime na aniwu e masafo no my lady ade amako a me hwe na me pese me ka bibi kire set na busua ne se enti maami se na oba wade kra na mo mpreso se mo ma na ware no ade ebiem na aka enti oni ni kukuru hiase nti o ma hu no ade we ya na menti nipa bi ase my lady oni ne ko benti abusu o ma hu ne se maami woni ne ye warefo hwe my lady ebe na obu ye no se set ne ne maami obi ti aka chonzo mu we TV a o mu gongo tie ne ye o kro be so wonse no o mu atebu okay so o mu okumasi abrepo oh okay set ne so he ono so abrepo e wa abrepo he ye eti se maami any set o mu abrepo ha obi tie no nka kire o mu maami ni frata egu maladi hwe ewiase de odi be ye unua no hwe hunu so obi di be ye wo se de nantwie ni dua nka no to na nka konfo nsem eti papa ne maami bobre o ma hunu se bi maladi hwe o mu mba be di ade se obi ewu ne ye de nasi na maladi adwempone fo nko a adwene kura o mu nyina adwempone efise wa mere ana wa ba befa o mu no ba ya no mu betu ni pa frifie o fuma japade sa fo no so mpebre maladi se sa brantie minni no so pebra o mami jaja nyabutre wo be count dia wie me se sa brantie wo pebra maladi anka won fum sikasa ko won fum japade sa edi na wo se kobasa mama mami ani atutu agu ni nsam maladi help me sit nipa bonifo nti sa dia boni free wiase o sa nipa bonifo bi ti senti edu abon free wiase eti mami na ti miawu maladi mami papa na wu mimmi sa court wasem se court mpanifo ti a o mu ntie no mai mu aye edi enti no obi ware na wo ye nkrata se ma ware wa ban mu na nipa de free mu a na japade ye timi free nipa na ti ekokwaji enwo japade yiri sinche yiri sinche ti sa krata no mpanifo metire ye mu se die enti na crat court timi matumi se ye timi kwaji sika ba abraham ameno enkobie asemu yom didi mami maladi eni hwe mutimi ko fa lawyers bi wa chire no ma ya foje e de amam ebinom no mu de nam no mu di nsamfon e die enti na sabi maladi e ye one sidia mami e osu ohunu mu se papa ni ja one sidia e osu ohunu mu na busua no mu chefa wom mami ne die wom so wo ma ne die wom e die enti na utimi fra chire kwaje maladi we de obi a won lawyer de se sample enka dia sabi weni mache na mami wanya daji jina fon so se on kofa lawyer una abeche so on kofa lawyer no mu nko o se so on lawyer maladi no on lawyer una abechirem una oba abechirem awuraba wa kire asanteman maladi wa wanu masa na mi kan o kire asanteman eti ne unni ho na wachi be ese ya wo saman jira ba bia na wira ho se wa mami ni kunu e dia wira wo bakrachi ni ewu ye kana sem ti e wo TV so e japade obre pay e waja hoko maladi onu obepe na japade o ene waja hoko o set unu maami ni abusua ana mo fom unu abe ma ajapade mo famra tu be eda na mo nche na asumdie mra me sese nipa nyai nipa bonesem eni asisi sem eni apogba maladi misi bia bom pa wiase da hwe wo ya de na si nipa na maladi obebo bia o ade om ni di maami se nya sori no woko ana obi tunufo a maladi obom di ombewu o efso ni abrante ne wale enya branching 20 years asabketwa maladi moduane noa emu ne masie emu atopa papa ya bunu ni nyina mu no mo pese mo yini sinchai maladi nya sabe no sade ewem nya sabe ene wo sade ewem omo ko hia sole omo su ko asdie ka kire wo bi fre wo mu ne omo nkasa wo yesdie ni dehye fre wo mu ka kire wo bi na ne omo nkasa ka kire semwei esi una so fre wo mu no mo fama amini sikama no me pezi asisi sembia esdie mpanifo mu tie yan kodo bia koye malady efe o kan se yonko do bia koye ezefo nche na mo akasa mo tie ni se yonko do no waje su bia koye na wutisi unu ye se eye esdie asofo mpanifo mu tie yan mami we se de no o trade asantema o wodi e wa sore wokom esdie branch o wonu wodi ye be ko ho e de akoto asofo mpanifo anim no mo frɛ no no mo nya sisi sam no kro no mo di on so kwazie ni bi ni pipiri si bone bu no di tia so dem o di hu enum
wa toto asisie asante abo anso ye da asante abo so ahu tade wo sale tare sira na akekere no so ahu asdie he mesi se mo nya asisie we ya ekoye de mbafa so ka kire wo bi fe ma me no no so wo friend fe ma me no ada bra pa wo da mo na no ko friend we dia bas azie fa sorry o na munti na bra pa yi se je timi ka kire wo bi no okọ azie ni bintia ka kire abrepo kokko bisam te se wudi bebam o ka kire wudi bebam bi ni budi bebam sese okọ dis na bra pa wo chi okọ dis ka memra minim de tia me ka sa kire no da bi odi azie ho dance pa hwe de ma mi ni be yiye se na azie kire tie se mutimi fa o ma mi ye ti kwa dis ka se mudi maladi 2 months ya top sky o mu ya di phone eni ko mba o mu ya di fa mi na me ka kire wo o mu ya di fa na so no set mi a me hu ya na azie pa no ta so eto set eta wasdiem baby a obi abrante ko fatika na gu table no so na lawyers ni nchem no bi afane di obra na ni monyamfo sei ewu na nei ugura ni wase e wo TV so nyansa be na osade ewem nyansa be set me see so one fasika na gu table so ama lawyers na nchem ama maami afane dia maladi obi betu maami fu obi betu ni fu obi betu ni fu maladi ama se no eduabo mpawiase o eduabo ni nyina si ha maladi ni nyina eni maladi hwe gobi aka ho maladi o mu hwe o no mu first camera ya drase why o mu first camera ya na na bra maladi mi so mu first camera maladi e me si mami si camera kamuta ya pon why ya pose si na dia u kire ade maladi mi so obi asem so ati we camera mami no aya sisam aya krono aya po anu mo bo mame no ede ti no ne be ma wale 20 years na japade badia mudi mrika fom na sabi di obre ye epe wonya ho ye fancy abusua the boy fashion and na wo hwe me agudi ya me fa anya we nkawa na atigui de deda mensa enkonson we nya mbi wa wo fa no japade ni bia eni de hye maso akono the boy fashion or makola inside ya ma me doris o mane antwo ne nua bema o mane jamfi ena o masiesie me kama nti kotubi baako nso a ba bi a wo bi a mbetimi de asende na kama brel na nso de adada ye nkwa homa ne so me pacho production line no ne ye be use IBJ wey bra timi metie me 0509438507 0509 438507 na yankwa homa no so. Hello Mami Oheneni Papevie original the iron lady yankwa mama ba so ba to no kochi contractor one see kuma the dance any time no usta Nigeria mo to shike mami cha me boss adi royal hotel e wo so po asem say obi ato onye class em kura the show was more so on to new producer we are beginning na problem for you oh be sorry me tie ni na me ra ho enya se dia makwan sofo a edu pempenso a ya na ikase be ma bia e adwuma yi enya ma me ne kasa no o sa asase na ware na kasa no ma me ne na se ne mfo so na kasa kire me ma bi eni ma ni bi a to bi o mo kwa ware ma na so bo na ni se kasa o twa so ko sa de ebi ndo be nya na ma ya 20 good years ni pegana to ha ka maami afo papa e konkra no aba obesunya no aba said 20 good years emu atopa ewom tam na mission na tutu na dia na afọ firi ma abusuan ya sa no ma tise mo concept bi o tia se ko so no ne nka ti ma yin de ma ti mi aje na me ga be da mo no so dia di ni akwaji sika di wa chire no ono na e firi ma ka se do ya di bi na ka ba ni de mo nyin sika ma no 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 ba emu oya me da se Nigeria makra o yo yanso ya da se hello hello ejama he yewo mame da chintio pacha mo majuma ya dena ya da masene ajuma paso amoye na kwase me se ne ma ekoso Ghana na sen etan obi a wakwachira ade wakwachira ade ba wanhia ade ya lawyer for ne ho ya judge fo nyina no mo sedi nyame nyansa ni o enko si se no obi ni obi atena for 20 years
na ofiri mo na japade ni nua ne se kodi ni mo koji ye koji akofiansa yakwa akocha amani bi esi wo he ya men kan wo yeah that's it. Hello 0509438507. Hello ejama he ejoso pacho yentie ya men kan wo hello me pacho yentie wo kasa no wachiri me yente onkawai Hello, good afternoon yentie o hello Mame, ya hu ye na kasa ne ya hu ye wabusa ba ibru empre na. Hello. Oheneni. Ya jo. Good afternoon. Afternoon. Achoma mina so no di na yen kwasi asemo. Oh, enkasa. Kwasi asempa. Sinonje ne sika mano. Wọ́n ti na mepe di abo na abempa na asemo aka na no kwa anu fuwa no so pa. Hello. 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 Hello, good afternoon. Afternoon, I am Pacho Intie o. Pacho Oheneni, evi asimo. Enye obi otu ni na ebe ifu. Ni yen ketenkete bu onu ma ye beye papa. O sori ko si aso na obako so na si aso nde. Ena masha hu se omo taye sa de ni na ye omo wo ye omo anya kunu no. So omo ba ko so bia na omo ye hu ba yi. Yes, so ye dim tell bia dwindie mo ba hwa ma bibia to yi. Nya men ka mo no no nya adwuma. Yeah, that's it. Hello. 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 Yeah, hi. Eja, yentie. Na ni shamu pa. Mama, ewia no ye ka heaven na heaven ani ba bia na ye ko. No correct. Gana ya because no nsem du no kro na nsem du na me de mai o de asase so de mai No correct. na o de ye ni onu Nyankopon ntam so de ye de e mai it is 50-50 na wa wo hwa de we a wo ye ma me a sabi 20 years yes pa na kwa ye nya de a obi de ye be ye de o se ne be ye a da chi bi no wu achi uti asasi su ko betinya bodi pa na onje wo ni pe mu o betini edna ko PlayStation so wi ba politin tini jim di sat no eswe de owa o ya but wo ni pe mu wa ni ko PlayStation aye mo ma ni ese ko dem esu ni ndi wa ye it is yenja di papa ba we se di pa yes ni anu ya de mama adwuma we na mi chira wa Me da se pa. so ne yantia akakra na Nyankopon fi su mo so etu aka oni nya no nya di Me da se amen. Hey, because certain we are on wawali me. Nti na bi a woni mutedi awa. Hello. Hello. Pacho udin. Me pacho Susan mi free kwa be. Yo. Me yo yanko. Sister yentie o. Me mama good afternoon. Afternoon. Na kumti se. Adomada kwa. Ma afama mo kan de wo mo. Se oba ware be ma ene na ye djuma bo brache. Me ni eye fie na ni na me papa wo ye. Me papa enua odi ade no. Odi ye kokko to ade ye kopie fufu odia. E ma ni yere.
me papa si dan wo ne papa sa so no ye toilet info ho obeso ko tenye papa dia ye papa nso ne bapani a me papa ka to ye ne titi mu no o se wo dia asase ne ma ne ba ko sanse demo oni me anu nyina me papa si dan bi wo so ya kokofo dia ba nti papa ni na de ko yo ko su ni no de ne na ma hintie ka ho no do ma jaye man ye gude ye do bi ye na ko die no we anu mu afi so mu so be we jaye ma ene ye ho moni nyame nyaduma ya da sa bi jemfa ba ko pe no mo agya o mo yire ne o mo ma e wo dem ne de yenuan mo yire nom ene nam court wo so be we agya wo yire ama wo man so aye wisia hello ebi my ya kura ya pon ti de ebesi no asem we ye be di akira bi je munye maame ne number brada ye be frɛ ne abusa de asi na ya hu na fe ye de frɛ abusa fo so Sompa Nkomo ye de asi onyame kyira mo kyina yese wa beto aso. Hello, me dey grow fine. Wonu mu ato, wuntumi nidi, wunnim ni entira. Eba saa na ekyerɛ sɛ yareɛ ewura woni padua ni mu. A ni padua no pɛsɛ wo kutia yareɛ no na enam sɛ ahoɔni nu a ɛwɔ ni padua ni mu